Mama w'akwaaba aha ɛyɛ GCN page so me din de Adwoa Searchie ɛnɛ ne da edi kan a wode ɛrehwɛ me a mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel wowia na wode wo nsa amia bell no so wobɛnya notification ɛne saa ne news ɛde bɛtom bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Agya Koo yɛ movie actor, mekyerɛ sinitwani. Na Ghana ha nom wobɔ Agya Koo ne din a obiara nim no because yɛka ɔmo a ɔmo take impact wɔ Ghana movie industry no mu a yɛntumi nyi Agya Koo mfi mu. Na aside movie no Agya Koo yɛ obi a ɔde ne ho hyehyɛ politics mu paa titiriw paa wɔ NPP side nti yɛn nua bɛtumi aka sɛ Agya Koo yɛ NPP ni. Na Agya Koo na ɔka sei, ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ ɔno ɔnsɔpɔte adefo da, adeɛ a ɔbɛsɔpɔte biara yɛ. Nti no ne decision a watake sɛ ɔbɛsɔpɔte ɛyɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong na wabɛyɛ President no, ɔne ɔno Agya Koo no gye di sɛ ɛyɛ decision papa a ɛbɛtumi aboa Ghana youth no na obiara anya adwuma ayɛ. Na yɛbɛkae a, 2016 aberɛ a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nyaa anisoadehu sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ President na ɔrecampaign no, yɛn nyinaa nim sɛ eh, actors ebinom supportee no, na nipa a oyii n'anim paa yɛ Agya Koo. Na Agya Koo rekyerɛ sɛ nea nti a oyii n'anim de supportee His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo more ne Agya Koo ne eh, sorry, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Ne promises a ɔde maa Ghanafo baako a edi mu wom ne free SHS. Agyako kyerɛ sɛ because of free SHS nti na ɔsupportee ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo more because free SHS no ɛyɛ adeɛ a ɛboa Ghana mmɔfra ɛndɛ yi wowie sukuu a wokɔ SHS free nti Agyako kyerɛ sɛ ɛne titiriw paa ka ho nti a ɔsupportee ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo na ɔbɛyɛɛ President. Na yɛn nyinaa nim sɛ ɛyɛ 2024 ɛwɔ ha yi a yɛreba abɛto aba. Na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo nso watwa ne 8 years awie a ɔmba bio. Na Agya Koo ɛkyerɛ sɛ Nana Addo atwa ne 8 years awie a ɔmba bio. Na aberɛ a Nana Addo ɛbɛyɛ President ɔpromisee sɛ ɔbɛyɛ President a ɔbɛma yɛn free SHS. Na ɔbɛyɛɛ President no ɔde maa yɛn no. Agya Koo ɛkyerɛ sɛ wansupporte adefo nti no ɛyɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong nso ɛkyerɛ sɛ Ghana youth no ho dadwen ɛda n'akoma so ɔbɛyɛ president a ɔbɛ provide more jobs na Ghanafo youth no yɛnyɛ adwuma ayɛ nti Agyako ɛkyerɛ sɛ yɛn support ɛyɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong na yɛnto aba no ɛmfɛ ma no sɛnea ɛbɛyɛ a youth no yɛn ho bɛheha yɛn na Honourable bɛ create more jobs na youth no anya bi ayɛ sɛ ɔbɛyɛ president a nti Agyako ɛkyerɛ sɛ decision wei a wɔ take no He thinks sɛ decision no yɛ very good nti Ghanafo yɛn support no na ɔno ɔn supporte adefo da. Yɛntie nsɛm a Agya Koo de to dwa. Ah me bɔ odin anɔpa yi sɛ wo ba sɛ amanfoɔ sɛ ah agya saa since when nam sɛ ɛ wa join the train no agya dɛ ba de sɛ. Eh, meda ase sɛdeɛ mpanimfoɔ aka sɛ yɛse panyin dwale wie na Nsu asa, onya dware wie nko ara deɛ. Nanso bucket no ase no yɛbɛhwɛ no yɛso yɛde ahoro yɛn nan ase. Ɛɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ yɛbɛkyea ɛyɛ mea me wura sɛdeɛ me panyin dii ka kaeɛ kurowura Dada Roma nti ne yɛte baabi Nyame ɔnhyira no ɔne n'ahemfo nyinaa ne mpanyimfoɔ nyinaa Nyame ɔnhyira wɔn. Eh, Asanteman nso so, Nyame nhyira wɔn. Ɛntrɛ nkɔ Ghana afanan nyina 16 regions no, baabi biara obi atie yɛ TV so ne ade nyina, Nyame ɔnhyira ɔman Ghana. Me deɛ madi kan aka sɛ sɛbi o, yɛbɔ dam a yɛbɔ firi fie. Ghana ɛɛdɛ paapaapaapaapaapa, Abibirem ha Ghana ɛɛdɛ. Ɛyɛ kama papapapapa. Kwame, sɛ woda atama apɛ na asɔre o. Ɛhɛn, nti saa kuro bi saa no deɛ ɛdɛ. Nti mpanyinfoɔ bu bɛ bi na ɛyɛ me papa Kwasi Ampofo Agyei a wanya ne baabi korɔ ɔto dwom bi wɔse yɛnyɛ ne yɛtie yi na ɛyɛ yi a ɛyɛ ma yɛn ankasa ankasa. Kwame, Kennedy ɔhene Japan deɛ yɛse yɛka n'asɛm a, yɛnwie da. Delegates a yɛka yi, wɔn nim. Ɛɛ fɔmfoɔ no nyinaa nim. NPP foɔ mpanyinfoɔ nketewa akɛseɛ nyinaa, wɔn nyinaa nim asɛm a mpanyinfoɔ de agu dwa yi. Na ewiase ɛba ne sei a, ɛyɛ a na obi mpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ no na sɛ bio wanya ne ntɛntɛm soɔ. Nanso so yɛn no a kakra a mema bɛhu no deɛ, deɛ ɛsɛ sɛ meka, ɛsɛ sɛ meka. Kwame, mekasa a mekasa nyinaa na mekasa kyerɛ ɛyɛ NPP foɔ delegates a ɛwɔ baabiara a wɔhwɛ yɛn 16 regions no a wɔn na sesei no wɔn ka bi a ɛyɛ yie no, wɔn nim Kennedy Ɔhene Agyapong dada. Wɔn nim ne dada sɛ papa wei paa deɛ yɛpɛ obi koraa ka yɛasɛm akyerɛ no koraa aduru mpanimfoɔ anim anaasɛ yɛtie wɔn asɛm a wosan no ho a na kyerɛ sɛ asa. Wɔyɛ nipa a Kwame hwɛ me follow no no me sɔ TV no ɔte hɔ a wɔtumi ti ne suo yi handkerchief su nyinaa ɛma ɛ ɛ youth no ɔman yi mu na hwɛ o Kwame obi a wɔyiyi sika twitwiridie de biebie nnwuma sɛ Ghanafoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa bɛnya bi ayɛ no saa nipa no ɔpɛ ɔman no danfo kɛbɛyɛ a anka ɔman no aduru baabi a wɔn ankasa wɔbɛhu sɛ Oh, seesei deɛ ɔman wei deɛ, emu nnipa nyinaa no, sɛbe obiara anya ne biribi a wɔyɛ dɛn? Wɔyɛ. Seesei deɛ papa yi hwehwɛ no no, sɛ ɛsɛ sɛ aberanteɛ ne ababaawa biara no, wawie ne sukuu o, sɛ ɔnwie ne sukuu o, ɔnya ne so ne ne deɛ sɛ ɔman ba. Enti Kwame, me ba a mebaa ha seesei ano, deɛ mebɛka ne sɛ mesrɛ delegates no, madi kan aka dada, madi kan aka no mɛsi so wɔ ha sɛ mepa wɔn kyɛw, wɔn ma yɛnye yɛto aborɔ ne yɛnye ngu yɛ yam, na yɛakɔgyina baabi aka sɛ yɛhunu yɛ anka, na atwam dadadadada mfie sɛn, mesrɛ wɔn, Aba ne sei deɛ obia bɛka nea onim but monim nipa no a yɛreka n'asɛm sɛ Kennedy Ɔhene Agyapong no monni no monim sɛdeɛ ɔwɔ tema ne ɔdɔ ne ahofama de ma party no ne Ghana ankasa Ghana ankasa hwɛ deɛ yɛkeka keka yi hospital ɛ ɛ wokɔ 37 nneɛma a wɔyɛ ne hɔ yi gyi wɔyɛ ne hɔ yi sɛbio Kennedy Ɔhene Agyapong ebi a na ɛnyɛ dɔmpemfoɔ ɛna ɛbɛba hospital yi mu aba bɛhwɛ saa wɔn ho yadeɛ wɔ afidie mu o ba wɔse wɔyɛ bantemani ampa so so ne nkwadaa berɛ mu nyina bantema na wadi agorɔ watena bantema nti hwan ne sɛbe kumase ni na hwan ne ɛyi nti me deɛ deɛ meka kyerɛ delegates foɔ no sɛ mesrɛ wɔn agya kom ansa na mobɛhu sɛ baabi a mede me nsa kyerɛ monim ma memfa wei mfa mu kakra 2016, Megye taa m'ani ase bɔ ho dawuro sɛ free SHS nti no, mesrɛ mo a, momma Nana Addo Dankwa Akufo Addo mmra. Ampa ara, ɛberɛ no wie du no, ɛbaa so mekɔdaa no ase sɛ wamma me so m'anim anyɛ dɛn? Angu ase, firi sɛ megyee din no, ɛnyɛ mfie ketewa. Nnipa nim me, anhwɛ yi a, na afei akɔfa nneɛma ɛnsɛ de aba. Nanso so wɔyɛ free SHS no ma ɛnnɛ Obiara ani agye. Engui ɛdɛ wɔ hɔ a ɛreyɛ adwuma. Saa na masa aba sɛ 2024 wei deɛ, deɛ yɛnim ɛne nipa a yɛde ne ba no deɛ ɛne Kennedy Ɔhene Agyapong. Bɛrima ba, ɔnsi nsuom ansa na waham. Yɛnim no sɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛtumi nso ayɛ. Kwame, kuro wei, Kuro yi mu bɛte a, na kuro yi mu ɛbɛyɛ fan a, sɛbe ɛtɔ da a ɛyɛ a na nnyina gold, nnyina timber ne bauxite ne diamond ne cotton ne cocoa ne coffee ne manganese no so o. Papa wei dream a wɔde bɛkyekyere ɔman no, ebi na Dubai foɔ de akyekyere hɔ sesei no. Anisoadehunu na ekita no no. Ah, me se, O saa. Dubai, no yɛdua cocoa wɔ Dubai. Dabi. Yɛnnua bi wɔ hɔ. Oil pɛ na Dubai foɔ wɔ. Me makɔ akɔda Abu Dhabi da. Mehyɛ da busabisa mu. Ɔmo se, ɔhene no a ɔdi Dubai foɔ so no se, oil no a ɔmo kuta no, sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi na sɛ oil no asan afiri asase no ase a, Dubai bɛyɛ dɛn? Enti saa na ɛteɛ deɛ a, yɛmfa oil no ho sika no mmɔ Dubai kuro no ho bra. Yɛnsisisisi adan akɛseɛ, hotels, yɛnyɛ yɛ restaurant, nnwuma akɛseɛ, kuro no mu nte. Kuro no nyɛ hyerɛnn fɛfɛfɛfɛfɛ. Ɛma obi a ɔwɔ ne sika twitwirideɛ te ne kurom. Enti me nsa adagyeɛ mɛtena kurom hɔ. Yɛkɔhunu bi. Me ne me nua nnwontoni bi a bi a ɔmpɛ sɛ bi a mɛbɔ ne din wɔ ha saa. Yɛkɔhuu sikani baako wɔ hɔ. Na mmom ɔno na ɛkɔɔ ne nkyɛn. N'asɛm a ɔka ne sɛ ɔde ne mma aba sukuu wɔ ha na ewiase yɛka sika a ɔwɔ bi paa na mmom ɔbɛsra nkwadaa no nti ɔsa akɔ n'adeɛ kye a nnwontoni no na gyee ne namba menim sɛ ɔtumi ne ne communicate.